Awurade boa m. Awurade boa m. Ɔda. Aba, ɛde asɛm na wode kuu ti agu yi. Hwɛ oduku no a, ɛmi sɛ bɛrima no wammoa wo koraa. Weedi soro, ewa. Benyin ba no, edi soro yo. Asɛm bɛn na ɛwɔ aba? Mampɔkyɛ o. Menye Ebo Kɔbena na ehyia. Hey! Wahyia no o, wahyia Ebo o, wahyia Ebo o, Ebo Kwabena o, wɔde Ebo no abɔ no o, wɔde Ebo no abɔ no o, wɔde Ebo no o, wɔde Ebo no o, yee, yee, yee. Ah, Ebo, Ebo, abasafo maame, ate ate. Adza, aba, monsu, ai, meyɛ ɔdɛm ne dza akyekye w'awerɛ, anaa still a enye so obesu nso a na esu. Ma ɛyɛ m dɛm mpo a me werɛ kyekye no ɔnyɛ yie. Ɔnyɛ yie deɛ. Ei. Aba. Maame. Ehyia no dabɛn. Bɔkyɛ mehyia no akyɛ kakra. Mhm. Yi abɛn mu ne hyia no. Bɔkyɛ ɔno de man check. Mm, kasɛe. Bɔkyɛ mehyia no. Fantefo na aborɔfo sɛm so dze. Bɔkyɛ mehyia no no na ɔse na ɔyɛ adwuma wɔ Guinness Depot. Ɔno na ɔdrive hɔ car. Mhm. Na mesi dɛ mate. Na meka kyerɛ no dɛ mpanikyɛ o mawo kor a ɔwɔ 13 years. Awɔ ɛte hɔ yi. Mbɔkyɛ. Wowɔ ba a anya 13 years. Mbɔkyɛ nyo. Na anya mfi sɛn? Pɔkyɛ me wɔ 33 years. Hey, hey, hey. Ase wade sɛla, ɔha de hana, pɔliɛ de pɔlina, denie di denidi, kusie de nkansa, opro di polo, akyekyedeɛ de chairman, oyuo de yona. Hey. That's what it is. 33. Me me ka sɛ wɔ 18 no. Aba, toa so ɛ. Mpɔkyɛ nti meka kyerɛ no dɛ mewɔ ba ɔwɔ 13 years mempɛ akasakasa. Abaayewa no a wo ne no baeɛ no. Mpɔkyɛ nyo. Hmm. Mempɛ akasakasa. Ɛna me nso menni boafo. Aw. Nti mokɔwo first one no, ma ma nneɛma a ɔfa mu enyiwa do no nti mempɛ akasakasa bia. Na ɔka kyerɛ me dɛ ɔno de ɔbɔboa m, ɔbɔtum ɔaboa m. Na mese yo. Na meka kyerɛ no dɛ me fie nni bi, menni boafo, ntsi na mebaa Cape hɔ dɛ mebɛpɛ edwuma na mayɛ. Ntsi no memmpɛ akasakasa biara. Nna ɔse dɛ ɔwɔ ɔbɔboa me, ɔno so nnyɛ basabasa. Na mese yo. Ntsi no Cape hɔ no mowɔ no meyɛɛ nkakrankra na mehɛɛ dan a metse mu. Na woyɛ dɛn edwuma? Mpɔkyɛw na metontɔn ayi, watermelon no nye mpuwa na ade. Ntsi no ɔno Mpoa no a ɔka no, munim ade korɔ? Kwadu. Fantefoɔ, kwadu na wɔfrɛ no mpoa. Nti meka dɛm kyerɛ no ɔse dɛ ɔatse, ɔno ara na meyɛɛ nkakrankra mede hɛɛ me dan nna ɔse ɔatse. Ntsi ame na mebɛ basiaba na yɛtse mu. Na ahyɛase no aberantsɛ no mammfa m'adwen amma no, meka dɛm kyerɛɛ no no wiei no ɔdze ne number maa mo so megye ne number, nna mehwɛ dɛ ɔyɛ nyimpa papa a ntsi na me ɔfrɛ me so na me ne no medi no daadaa kwa, mennkasa no ho. Ɔfrɛ ndɛ a mese oh ɛkyena, ɔfrɛ me a mese oh mɛba dɛm ntsi na mennkasa no ho. Nna mekɛhyia papa bi na ɔse ɔpɛ dɛ ɔne me tsena na ɔboa me na me me ba no me ba no yɛ no mbɔbɔ, afra no so bu adze ntsi ɔpɛ dɛ ɔboa afra no na beebi a metse no ɔmmboa m' ntsi no ɔpɛ dɛ ɔde ɔma mekɛtsena beebi fofor na mese yo na mese mennya sika mfa nhɛn dɛm na ɔse ɔbotua ama m' because of abofra no ntsi no Papa no. papa no na mese matse nna papa no kɛhɛɛ flat ɔde maa me ba no ɔse me ba no ntsi no. Papa no haa flat maa wo Mpɔkyɛ na ɔwɔ yere. Mpakyɛ da me na me nim baabi ɔfi. Ebiaa mu nim. Ah nti wo papa no deɛ ɔne wo anyɛ hwee. Mpakyɛ daabi ɔsɛ ɔlɔboa me ba. Ɔboa wo okay. Nti no papa no hɛɛ dan no ma me na ɔse me ba no so school na ɔkɔ no ɔse wafa no nim ade nti no ɔpɛ dɛ ɔde no kɔ private school no bi na ɔde abɔfra no kɔɛ nti papa no ara na ɔboaboa me kakrankra na papa no bɔ wui. Oh! Nti papa no wui no na ɛkyerɛ dɛ dan no muntum ntua ka o. Piwak. Bɛtena ase ansa na papa no akɔwu akɔgye flat foforɔ. Na asɛm no wuo no mu ɔdene. Ɛyɛ asɛm o. Yɛnkɔe na asɛm no deɛ. Hmm. Aba nyabotrɛ na asɛ wasɛm no yɛnkɔ ɛna ase papa no wui na ɛyɛ dɛn? Papa no a ɔboa wo no wui na ɛyɛ dɛn? Nti papa no wui na ɛkyɛ dɛ m'abrabɔ no ayɛ basaa, dan no muntum ntua. Saa. Papa no so wui na aka 3 months ma dan no aso. Nti na muntum ntua na mese dɛ ma mɔkɔ mu kurom. Nti mekɔɔ me maame hɔ. Ɛwɔ kuro bɛɛ so? Ɛwɔ Adwumako Kokoben. Nti mekɛhyɛ hɔ kakra bɛyɛ one year. Enyim Adwumako Mando. Nyim hɔ a. Ɛwɔ no manhyɛ da ntena Okay, toa so. Nti mekɔɔ hɔ bɛyɛ one year na meba Cape no. Mebae no na ɔdɛ mebɛyi me nyama. Efie no wura koraa mpo kaa kyerɛ me na m'asɛm no yɛ no mmɔbɔ. Nti nyɛ dɛm anka ɔbɛgye me sika. Sɛ na mede dan no ato akye. Na ɔnyɛ hwee. Na mesi mate meda no ase. Ɛna me yanko bi a meyɛ no papa ɔka kyerɛ me na memfa me nneɛma no kɔgu ne dan mu. Na mentɔ bɔ amfa nyɛ adwuma mpɛ sika hɛɛ dan a motum a metua ka o. Na mesi yo. Na mede me nneɛma no kɔgu me yanko ne dan mu hɔ. Na mehwehwɛ meyɛ nkakranka nkakranka na mepɛ sika. Na meka hɛɛ one room. Na mede me nneɛma no kɔgu mu. Me nneɛma ba ne tim. Nti da koro mekɔɔ Cape. Mekɔe na mekɔɔ town. Dɛ mekɔ akɔtɔ adze. Ntsi mokɔr hɔ na maame bi kaa kyerɛ me dɛ, Kɔ bi ahwe kɔ bi ehwehwɛ mo. Hwan ne kɔ bi no? Ɔyɛ aberantsɛ na ɔgye me number na na mankasa so. Ɔhwehwɛ me. Da biara obisa me ase. Na mese dɛm a na ɔse ɛɛn. Na mese sisi aso makɛhyɛ Amosema. Ɛhɔ na meyɛ me ndzɛmba nkakra Amosema do ko ɔde sɔ tae. Nna ɔse dɛ ɔatse. Na kɔ bi sɛ da bi a obohu me biara no ɔmfa number no ɔmfa mma no na ɔmfrɛ me. Memfrɛ memfrɛ no anaadɛ ɔno mfrɛ. Na mese yoo. Ntsi metsena hɔ a na maame no de. Ne phone ne frɛ kɔbi na ɔka kyerɛ na woehu me ma metsena no wɔ ne seesia ɛna ɔka kyerɛ no dɛ ɔnka nkyɛm na mentwaa no na ɔreba na mese yoo. Nti kɔbi aba ɔbae wabɛka mo twɛ mpena. Nti kɔbi bae no ɔne me kasae na mese yoo na meso meka m'asɛm nyinaa mede kyerɛ no dɛ dɛm na ɔwɔ ato na ɔse ah yoo na Ɔne wo bɛtena. Ɔne me bɛtena. Sɛ na ɔase me pɛ dadaw ntsi. Ntsi ɛtse ase maa no. Na mo so metse ase. Na mifi dɛ ɔbɔtum ɔaboa me kakra. Na mo so metse ase ma no medi n'ekyir. Menye no kɔɔ fie. Na dɛm time no so no, ɔtɔɔ eyi, wɔse wɔfa no sɛ club o sɛ biribi dɛm, ɔde ma me. Beer. Ɛɛ, na mo so. Na ɔnomee. Obi akɔ mo pa no, wotumi nom club sɛ di bɛrima akyi kɔ ne dɛm. Mo deɛ mo. Ntsi me ne no kɔe no. Medzi n'ekyir menye no kɔɔ fie. Dana ne oke okedzi. Na madi nka kɔ wɔ ne fie dada o. Eboye eboye. Eti otu obi yɛ ma ɔnom na kyerɛ dɛ ayɛ romantic a. Hey aba. Nti mpɔkye o. Nti mekɔ ne fie na kyɛ me menim ne fie dada madi nka akɔhwɛ ne fie dada. Nti mokɔ ɛ art na ɔkɔ do. Mekɔ yɛ na meka nyinsa no me ntafo yi. Dana wokɔ yɛ na. Mpɔkye. Na okedzi. Okedi. Ɔyɛ asɛm o. Ewurade, ewuraba, enye no kora ya no sɛbe okedi o. Mpɔkyɛ Dana, ɔtɔ krab ma wo no. Mpɔkyɛ Yo na ɔkɔ rounds sɛn. Dana ɔmkɔ yɛ no. Mpɔkyɛ me da ɔyɛ amoakye. Wo da ama ade kye. Amoakye no. Amoakye. Eh. Aseɛ ne sɛn. Wo da hɔ ma adeɛ kye. Amoakye, kyɛ sɛ adeɛ bɛkye no. Na wo sɔre, na wo bae. Ɛno na ɔnye wo ɔnye wo da nti ɔnye wo da kor ɛno ne ntafo yi. Eh, me san me kɔe me ba wɔ ah, 3 days bio. Ah, na ese de wa bɛyɛ ne girlfriend. Bɔkye Na ne maame so ɔde ma akɛkyɛ ne maame dada wansa na me me kɔ ne nti. Amina, fa doctor me nsabla. Mhm. Enti no ofiri hɔ no na mekɔe na akyi me ho bɛyɛ 2 weeks na me ho asate ɔyɛ basabasa. Ee, sɛsi ɛ. Ɛna me ho me ho. Wɔn mo yɛ ho ban so. Na me ho asate ɔyɛ me basabasa na me na menim dɛ ɔyɛ nyinsɛn nti mhm. mamfa anyɛ asɛm nti ɔnyɛ one month 2 weeks no na mehu dɛ mesi ma nneɛma rekɔ no na ɔnkɔ yie na mesɛ dɛm dɛ mokɔ akɔtɔ tester na ma tester ahwɛ dɛ ebia na me nyinsɛn ana dɛ fever na ɔyɛ me dɛm ɛna mokɔtɔ tester nti mokɔtɔ yɛ na ɛkyerɛ dɛ ɔyɛ nyinsɛn na meba abɛnten no ɔno mebɛka ɛkyerɛ no dɛ seesia no mohwɛ me ho yɛ mbasabasa mekɔtɔ tester no so na ɛkyerɛ ɔyɛ nyinsɛn na ɔka kyerɛ me dɛ o sɛ ɔyɛ nyinsɛn na ɔno nala nti no ɔgye ɔno ala gye tum bɔkyɛ nyo nti problem biara ɛwɔ mma yi nso ntaafoɔ na taa panyin ni anaa kakra ɔkyɛ wɔyɛ panyin ei panyin wo maame baabi ogyina no ano ɔde ne o na koa no tum lamina bɛgye no na sɛdeɛ akora ne tirim yɛ ne da a ne papa nso ate ne tirim ho ahwia no nyɛ asɛm papa mhm. nti mpɔkyɛ nti Ɔka dɛm no, ɔba no dɛm no na ɛkyerɛ dɛ ɔse na la na mese matse. Na ɔka meka kyerɛ no yɛbɛyɛ ndɛ na ɔse ɔbɔhwɛ m ntsi menka m'akoma ntum yɛ mu na mese dɛ yoo matse. Na me menye no nntse mbɔ mu ntsi no na me mede mekɔe. Mewɔ fie a na ɔfrɛ me bɛyɛ 3 days na ɔfrɛ me kaa kyerɛ me dɛ ɔadwen ho a oehu dɛ menye sɛ yafun wɔ hɔ a ɔbɔ ɔmmboa me ntsi minnyi yafun na mese ee abɛntseɛ aba asɛm na enye me rekeka yi na sɛ mekɛyi na sɛ muwu a mɛyɛ ndɛ ntsi mennyɛ. Nna mewɔ ne maame so no number ntsi na mesi ma ɔrekeka no na no mu yɛ dur ɔde ma na mo so musuro ntsi na meka kyerɛ na ɔka kyerɛ me dɛ membrɛ ne wo wɔ ne fie hɔ na mesi dɛ mesi ma wo nsɛm keka no tse no wo nsɛm keka no nkɔ yie ma Maame, nyinsɛn no woanyi, woawo ntaafoɔ no, ɛdeɛn na asi? Ma ne maame no kaa kyerɛ me dɛ. Mefrɛ ne maame ka kyerɛ ne ba no se menyi yafunu no. Na maame no se ma menkɔ ne ba no nkyɛn bio. Na ne ba no adwene bɔne abɔ ne tirim. Ebia na makɔ hɔ na. Ɔde aduru bi afam. Afam. Nti ma monkɔ hɔ. Na n'ankasa bɔhwɛ m. Maame no sɛ ɔbɛhwɛ wo. Mpɔkyɛ nyo. N'ankasa bɔhwɛ m. Nti ne ba no frɛ me ama menkasa no ho. Na mesum se yoo. Nti mamfrɛ abɛnteɛ no bio. Manne abɛnteɛ no ankasa. Na ɛhɔ no so na mewɔ akɔntom no nti na mesɛ na mɛkɔ fie. Na mekɔɔ me nana hɔ. Kokobin. Mokɔr hɔ na mokɔbɔɔ hɔn amandzɛɛ dɛ dɛm asɛm dɛm asɛm na ɔato mu. Nna wɔfrɛ aberantsɛ na wɔfrɛ no maame na maame no gyee to mu dɛ ɔyɛ nokwar. Makã akyerɛ no, ɔbɔhwɛ mo. Efir hɔ, wɔfrɛ maame yi abuei, wɔfrɛ maame yi abuei. Na maame yi deɛ buei sɛ nnyɛ ɔno na ɔne wo kɔdae. Ɔsɛ na ɔkae dɛ mma memmfrɛ ne ba no bio no. Na adɛn, bla no wonim ne fie? Minyim ne fie. Adɛn na ankɔ hɔ? Woehu dɛ ɔka. Baabi a ɔnye wo kɔe rekɔtɔ bi ama ɔnye no kɔdae no, adɛn na wowie ne maame no yi ɛ sɛ womfi hɔ, adɛn na wonkɔ hɔ? Nna musuro. Sɛdeɛ. Mesi ma aberantsɛ ne nsɛm keka no na ɔtse no, nna ɔbɔ mo hu. Ɔkasa bi a ɔse ɛ last one koraa ɔkaa kyerɛ me dɛ sɛ mokɔ meba ne nkyɛn a ɔbɔtutu nan awɔ m'ayerɛ ase ma mawo. Na dɛ mo kurom wɔ police station dan no yɛ gya gyahye no. Ntsi na musuro. Nna meso beebi a me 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 nana no wɔ na ɔnye beebi a aberantsɛ wɔ no mu twe ntsi no mankɔ Ɔmfa. hɔ. Momfa ne picture no nto so na yɛmfrɛ no. Ɛgye bo. Ɛgye bo kwabena a wowɔ Cape Coast su ɛgya bɔdwesɛ kɔbi abaayewa no na wo ntaafoɔ no wohwɛ gɛ yi duku a wabrɛ eti fa wo kɔɔ no suhyɛ fa yɛ mua yɛn kasa deɛ ɔka no yɛ nokorɛ na yɛpɛ wo nso deɛ sane sɛ wokyi daa kɔ mu yɛ guy paa yɛsɛ woka Guinnessfoɔ kaa woyɛ adwuma sɛ wo da wo to sɛ nkora no nyɛ wo ma a yɛnkɔ DNA na sɛ nyɛ wo ma a baabi a sɛbisɛbi ɔkɔfaa ne nyinsɛ ɔmfa nkɔ wo ma nso ahwɛ wo ma ɛnyɛ by force sɛ wo ne no awo awale no ɛno deɛ nsosɔ so nti fa yɛne wakasa wo so wagye pene yɛserɛ wo berɛ akɔ bi Mo a monim ne cape no, monka nkyerɛ no. Na moyɛ tumfo a, montie. Wawo baako, woanya kum. Woatumi atete wo bɔwuram ama koraa no anya 13 years. Woanwene wo ho. Asere wade sɛla. Ɛsɛ wohyia me ɔna ɔkɔtɔ beer na ɔdze maa me na menye no kuro fie. Ahemenekye no na ɔnye me dae. Ɔne me ntafo yi. Mo, Dr. Mensah bɛtoa so ama mo. Momfra no. Wofiri ebo no, mokɔdidi nkurɔfoɔ ma mmaayewa no asɛm ba wie a na modwane. Mokɔdi nkurɔfoɔ wei abaayewa wei ɔnyɛ ɔmɔbɔ hwɛ ne to paa ɛsa mea ho wei ɔnyɛ ɔmɔbɔ akɔtɔ bi ama wei akɔdi wei. Ai Dr. Mens Alaba bɛtena aseɛ akɔfa aba atwerɛ ho ka ho. Bɛtena ase. Momfa boy ne voice no ntu ma yɛn. Ebo kwansew sɛ waa no fa ntu ma yɛn. Momfa ntu. IBJ ne voice ne wɛn. Yes sir, yes sir. Good afternoon. Pacho, me am call. Ah, Pacho Mr. Ebony. Pacho I. Okay, Pacho FM Edu James. Me kasa free Sumpa TV, Sumpa FM Kumasi. Aha. Ae, mpakyɛ wonim awuraa bi a yɛfrɛ no Aba Sikapa? Nana Aba, yeah, me ne no. Ok, ɔde n'asɛm abɛdan yɛn na ɔsɛ ɔne wo kuta eh, nkwadaa mmienu. Eh, na according to awuraa no, ɔsɛ wonhwɛ no. Ɔka sɛ menhwɛ nkwadaa no a, ɔboa. Ɛdeɛn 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 nti ɛdeɛn na ɔno ɔhwehwɛ afiri me hɔ nti a ɔse menhwɛ nkwadaa no? Ɛdeɛn na menyɛ ma ɛdeɛn na ɔhwehwɛ a mentumi nyɛ ma no nti a ɔse menhwɛ nkwadaa no? Ɔnkyerɛkyerɛ mu adɛn ɛdeɛn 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 because ɔno ofi ha ofi ofi me nkyɛn koraa nkyɛeɛ ɛna last time koraa mesɛn ne sika koraa ɛno nso nkyɛeɛ ɛna bɛyɛ last week or two mefrɛ no sɛ mesɛne ne sika ɔno ɛka kyerɛ me sɛ ohia ohia hwee afiri me hɔ on top of that no Sunday wei a wofrɛ me ka kyerɛ ɔno afrɛ me ka kyerɛ me sɛ Hello? Hey, Aba. Maame. Brɛ yi, dabɛn na etwa to a ɔmaa wo sika? Bakyɛ ɔmaa me sika o. Ɔmaa wo sika koraa? Ɔmaa me sika. Me wo. Wo wo mɛ ɔmaa wo sika da. Ɔma me sika. Ah. Ma ɔte yin dɛ. Me me wo tre. Aye. Me menyifo ebien na besia kor. Meka dɛ hospital wɔ no. Abɛnkyɛ na nsi hɔ da. 1 month 2 weeks. Nti ne nyinaa na mefrɛ wɔn, meka kyerɛ wɔ sɛ wɔbɛba, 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 wɔmba. Nti me nana na ɔbɔ dam kaw no nyinaa wɔntua. Eti wo yɛ no ɔma wo 1,000 koraa da? Nti me mewee no na abo. Maame, mebusa wo question. Mepɔkyɛ, wama me sika. Na afei wo so ɔma wo sika da? Mepɔkyɛ, wama me sika, na sika na ɔrekeka dɛ ɔde ama me no, ɔnyɛ no kwan. Wama wo sika da bɛn na ɔde ma wo hɔ na mpɛ sɛ mehu? Mepɔkyɛ, me wɔ hospital wɔ no, wɔbɛtua mmɔframma na wɔbɛn no 4 million, ɛna ɔsɛn ɔmam eyi ne maame so sɛn ne m 2 million, 2 million 3 nine mekenya. Ɛsɛ nkora no anya sɛn? Wenya 9 months. Nti when was the last time a wogyee sika firi ne hɔ? Pɔkyɛ, ɔmfa sika ofiri wɔn ma mi sika biara biom. Nti yɛbɛ fie yi no, yɛbɛ fie no. Adɛn na wonkɔ berɛ a na wonim ne fie? Womfa wo ma no nhyɛ w'akyi na wonkɔ hɔ, wosi mesuro wɔbɛyɛ wo dɛn? Mepɔkyɛ o, ɔsɛ na mewo 7 months ne nti no, ɛna me ho so nhyɛ da nyɛ den. Nyɛ na wo baa ne wo maame ne baa yi? Mepɔkyɛ, wode sisi a menya 9 months, ɛnyɛ me maame koraa. Tie, tie, aba wo ne obi awo nipa no onwane, wonim ne fie, wonim n'adwuma mu, woakɔ hɔ na wapam ho. Mepɔkyɛ o, ma asɛm no ka yɛ dɛ maame no ka kyerɛ me dɛ. Gyi maame no firim na sɛ w'ani abere maame no so sɛ maame no na kaa sɛ ne ba no ahwɛ wɔ ɔbɛhwɛ wo, nti maame no wɔ bra bɛrima no ɔte ase aba ɔmmui. Mepɔkyɛ o, abɛnteɛ no ankasa yɛka no asɛm yi, ɛfrɛ no ɛma ɛne ne rekasa, ɔka number bia ni wɔ mede afra abɛnteɛ mu wapik wakete me kasa. Nti na mese kɔ Ɛfrɛ no baabi a wɔablock. Maame, kɔ baabi a wɔte. Wofrɛ no no wɔmfa a, wonim baabi a wɔte, fɛ nipa ka wo ho na monkɔ hɔ. Mepɔkyɛ o. Ne yɛrɛ deɛ menya bɛsi. me na mewɔ fa yɛkorɔ hɔ fɛ ne 2 months ni mohwɛ mesi mɛka no ba na na ɔdɔɔso na meyɛ m'adwene mɛkɔ fie hɔ. Woawo nkɔlaa 3, baako awu, aka 2, wodidi nom, wonhyɛ wɔm, woagyina wabɔdwe sɛ laase beebe. Hospital bill koraa wɔntua, wɔntua koraa. Mawu mmɔframma no one week Adɛn, na yɛ start de wɔtɔ nan. Wɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ nkoraa no nyɛ ne mma anaa? Ɛna mmanufo no Ah. ɔka saa so nkyerɛ me, nti na mmanufo no nsuo no boa nkɔlaa no. Maame, sɛ nkɔlaa no asɛm no deɛ, yi boy ne maame asɛm no firi mu. Boy na boy asɛm ne na te meka. ase, wɔn wui, wɔn na ɛsɛ yɛde ne family akwan so na ɔhwɛ ne ba. Mr Champo, 2 minutes.